for chairman. And you the mayor, Ghana Bar Association, president, and the executive, and the members. I will say a small day, or what? Say by never mayor, or teacher. Say we are more. President Ghana Bar Association. For chairman, Adama, Ubeti, no, I say, the 2-4, Ghana Bar Association for, say, and the pedia buyer, not only a tour, Asantehemaa, a 2-4, to Ghana man, Abuetia, Ghana for Nana, a dan and Sabun Kuno, and it's and your buyer. Assembly no, the 2-4, Emma Ghana Bar Association, Yasote, Diabua. Now, what I saw here, the chair of 2-4, Emma Yako, Emma 7. And check the CBN, your scientist said, in Shayabato, I have a small queen, dear enemy. That also do me, do sia, do song, do watching. Asantehemaa Ibeja Nanakwan kwa. Na saa hyehyɛ ya otumfo de abɛto yanimi. Ene Ghana Bar Association yafiafi nhyiamu abɛhyia. Ya na nhyiamu no so no yɛde mmerɛ no to hɔ bi a France ekra isisan no na akɔyɛ den kakra. Eno tie beduru hɔ no na yakɔbɔ wa. A France, in the policy, it was from 2-4 or by Mabidia, Kama, Michelle Shrine. Cafe so, okay, no one. That's so. Then Maya could do wa. Tibetru said, "Yeah, cry about no, not Ghana Bar Association, so I tea dear. Nay, I'm a bona mania, so the entire one tea dear. Na ya from. And to nearby, ye ba, nearby, 2-4, Yako. A cow 2-4, Naka Ghana Bar Association. A Kayan soa, Naka 2-4, a cow 2-4, so Naka Ghana man. It is a million to try, na any ye. And if you send your bayana, yeniha, na yedin so, be a yemo, a manetano, and your best friend say, Eba Quaco DHM mono. Now best friend, or she shrine. Nyako yaba. Emum no say panyumfo nyina akwa ni ha. Wona omuntimi nkobie no. Omuso ebeba na ma bejam nana. Enti eba ya ina dise nyina ne say ebema otumfo yako. Ne ama ne hyeden. Ne asere no. Ne akodi nhyiamu no. Aye ne abrewade ne behia no. Na fi ye console hyiahia ma bibia akoye kama se de afrase obehira ye ma bibia kama no. Se ba ya ne na dise no no. For channel. And your man saw ye buy ye sabe yen to me ma 2-4 now so na ye man qua. Any braba, a buy a crying some snap, pentunsia, black label, and also pentunsia, and half a gold label, and also so pentunsia. Na 2-4 bomb more dear. Na catch for bo amade na chiame for bo amade ahenkwa bo amade eno so eta akire ntine ba ya enatise no tumfo chame pacho ene Ghana Bar Association ya yehu ye wa hai de odi enim de ba ye eye Mrs. Ifuagate ono na ye national president of the Ghana Bar Association. Ne Otwane so Mrs. Victoria Bath, ono no national vice president of the Ghana Bar Association. Ne Otoso General Secretary Ghana Bar Association, Mr. Kwekujau Bafo.
ne otoa so Honorable Joe Gatti, former Minister Railway, former Minister Attorney General, and former Member of Parliament. The also National PRO, Mr. Xavier Kluje. The also Ashanti Region, the Vice President, Cecilia Anima Pepra. Na Mavis Dumali, Ononoye Asantehemaa Yesika Social for. But the also Yvonne Ajuma Ajare, or Principal State Attorney, or Attorney General's Office. Mamia also there, Onyoho Waha. Ivy, yen administrative secretary, Baby Eba Habia, Yenon Eba, Mamia Otwaso, Awo, or non so state attorney, attorney general department. Abaya Koko Toso, Amanda, Asantehemaa, Onoso lawyer ni, and the Ochatuo, Brago, Presla, appear, Onoso lawyer ni. Pacho papaya oboya mani honorable kwache ADFA ono se lawyer for mpeni for Asantehemaa and na me ameka say your friend Shadrack Obin Yeboa me na me general secretary Ghana Bar Association e Ashanti region. That's so Ghana Bar Association pejifo SL say wa do me bro mu ha wie ya wa do ma Ghana Bar Association mu bibia o bia o ka ho bi na abro wato ho yi se be o motie na o twede mo bai na nanu ado be bro ma e de nze ho hihye etu dwa no o motie ya na ye ne o mo hie mu a wa do ndo be bro afi bia o mo ye no ene na be hia na se de bi enti bi ntwi fa so e se be sire kwan se ewura o mo se ko bi kura no e be kana sa na yakọ se be kra wo na ho se be na abro wade no akosia be do na president ne vice omuntimi emabi ene se be nipa kakra ka ho no se mo ba na ya be so kwan na wa do mebru o ma ya ko se ko mo town chene ke no wunya na nke ye na so se be de wa do mebru do mo hihye da no na be hie no mo kwan no mo akwa ko de mo djuma no na mpa na so ko ba so a ho nchia bia ne ho ma na bia no ala be bo eno anti na mo ne panyifo nya ka gumba ye se ye be so kwan na ma kwan a e ma tuma ko de se djuma no mo wi a mo de ho ma na be bo nti na on ba yo mo se wa do mebru abrewa de no nipa de bi nko bi na nso on baba abeta achire on ba ya mo de snap pentunsia back label pentunsia go label pentunsia ana bo ma de wa cham bo ma de pinko bo ma de wa do mebru na akachi fo bo ma de lo mo se nyame mo na nyame ntus be gusu na de oye bia enwie peyo na abrewa se be nya kwan nsi no fefefe wa do mebru on ba ya no mo na te se no so for the mass the president
Reverend Dr. Akwabna Opune Primpong. Tumfachame. Madam Roma Mesra Nanka. Yantinasi, Nemum, Yamom Pai, Sequenda Hua. I don't say this officer, and so do I know say Babama. Muma Yamom Pai. Yenyame, any abankese. Asida, aye yen come for encam. Nyame watias, Nyame wo. Uyo Nyame a ushe nipa, anopa, ewiane anadjo. Ebrepa, enebreboni mu onyame wo hwe yen. Ene yeda wase, ema oman aye timu yeda wase ma Asantehemaa. Yeda wase mpanifo a wadi yene mu kan ne awde won aye. Yeda wase, yebre iso, wosomfo a wayi no, ne awde na ye oman mu ne amaman so. Ebrepam ebra edin mu, oni nyame foforo bi aka wo nyame te asefo no. Wo hye ne bosa wo behwe no. Na wahwe no a beduru ne. Ene nso ewrade wo behwe Asantehene. Ochena wo behwe no. Ebrepa ba wo behwe no. Ebra edin ba nso ewrade wo behwe wo bei. Ene ne abai. Ye ni ba bia akọ ewrade ye dwan toa wo. Kamafo ne ewrade. Ne awoye no nra no. Ochena owra ye hya wo ho ani onyam. Ne ayentumi nye ne ani obi a oya amaye no. Owra tisim na ye hya wo ho ani onyam. Yet will be my bio. Ofre domwa, da woman a dom. Nia bay, a rademan a dom. Ofre moi, da woman a moi. Nia bay, emra emwa emusumano. Nehubam bon a radier sre. Mabri bin to meno. And rawa maybe bien to meno. And nebi bin to meno. No chance to be bin to meno. A radi, a ratchet chadia 1 hour de ma. Or way, or dani, a coso in it trim nakume mobia nim. And so we ni patrimony akukwa mu asem. Ne wontumi nkanche odasane no. Ewrade atie ne koma mu asem. Na wotie nso aye ho biribi ma no. Ne ewrade bema obetumi agina ne onyam akosi ase no. Na yesre amawu. Ewrade hu ye mobo. Hu Asantehemaa mobo. Hu nananom nyina mobo. Na titru Asantehene adom pu abehwe no di ewrade. Kone kon ema no. Wafuna de fa ne kra sie ne nananu adi kan ni nyina na briba na yen so wo frɛ yen a yen nyina behumi wo mu Asantehemaa ni mu nwu ase da esanse nyame esom no no ɔte ase nyame ɔwɔ fie ha no ɔbɛkoyɛ kon amajen eyi ebɛyɛ fɛ ebɛyɛ nim onyam wrade bɛdi amayen na na wrade ka wo ho wo hyira wo dada nti wo ho ade nyina yɛ nhyira eyi mu mpo ɔbɛhyira wa yɛ ɔkɛse many penny who say, Yamia would jump to an Ashasiano or the Sukrao. Yes, shall a rade, Emma will bay. A fenio to me, ye, Mare Brosani Susono, New Yam Canada, and a radish shroud, nor else.
Awurade ntina ne mu kyerɛ no onom. Wura no ono ano ma n'ani so nhwɛ obrɛ te same. No ma one da asomdwe. Amen. Mrs. Boachi, Dr. Gabriel Boachi and wife. Utum for chairman, with the so na aman na atise na nsena Asantehemaa nyinaa atise na ne ho aka na nso de ne ho ka de a na ye nyinaa Asantehemaa mfa beka se Ghana man nyinaa ne ye ho aka ti na o se ye nso ye ba na ye ba be chia no ye sa man ya akọ ye kyekere ne were no hu so nso ndi pattern achi nto de enne Anwem hospital. Yeah, hospitals don't baku abu baku afun kwanta bakum baku so kejitia omu nyina siensi wo mo anem yema be chia nana yema man yako na e bae nso a se be yensem ade kakra di nsuo packs a hanu 200 at the bar na sane ne and the sade shnap nso adaka baku na the accounts ya sade bomu ade yibla na bomu ade said the ma chairman no de and also until the buyer na the TTM one to chairman daruma e didn't mean esi Bishop who said the ona na Boachi said o se no o so ada o mebru the two Asantehemaa ti ya no se da bi menana na odo mo ntem ti baby said the odo mebru Anwem hospital e bi wo afro kwanta e bi wo kageti na imu nyinara nyina mpaibo na de to ho se be mu nyina ka bo se da bi da sie no mu ntimi ntintina se be so be chia o do mo de nsu adaka no ahanu e de aba me yi nyina the snap pentu nsia ana boma de so be chia o na wo ba se be odo mo e da hwe wo mo e mre de so a odo no do nyina be ba abechia wo odo be no ba so abechia wo na o ma do mo nanim no aba abechia wansa odo ma tun for the was that's my papa kona iranchia SIC. SIC. Pacho otu for chairman. Pacho tenant and two for my say. SIC Insurance PLC near Gina Hay. Now, Ohima Toyeno. Yasnote ye baby chiaye. And they drew Emraye dinner or chedano. Yen penny for free and crying. E baye. Ye de bois dear. And then San Hodua. And in Sue. Cutting a duno. E baye. Emre bemu. Am I yet me a boy more dear no? And then I say, or 2 forts massy, and Tino, and penny for one crying. Yen, I woke massy hay say, Yen fat and San Hodwa Hodwono, and in the Akabia famra. Now, or 2 4 found some na hopo, now am renny dunia ye na, the Akanyina, penny 4 frink, na babe to ye, near Baba Betwaso, and Nunti and I did not have say. who said the Onano SS 24/7 no or say Madame Bru, 9 months or no
Ombetia, and wrestle so dinner or chida, mobile. Ombaye no adom ebru na kwachi na omunsu ena omunsano ebra mo moment me amfa amadwum na boma de ne de omutimi de badwum na mo se de bi se na mo tuna se de a na de ma ka chire yan sign se rehwa wo ene nsu se de ma wo no omfa ma chire wo na mre no so a benfo nya be free nka be ka wo mo omunya ba be so abo ma se yi no bia e kama don ba ya omachia o de ka chire mo de ba adom ebru so for the was some of my friends so the was papa MTN Ghana. Nana Chiame, Yabaya in Cranobone, ye free MTN, and ye be, ye frame me Adrariafe, me a Chief Corporate Services and Sustainability Officer. Me ne General Manager, Southern Sector, Ashanti Region, Eshasie, and Namini Nami. Na enche biani etese, abewa kwekura. Na yeti ye no sani ani otumfo te no na enya dia ye mpanyimfo obetimi atena nkran nti ometu yen se ye megina wo manamu ne ye memma otumfo ene Asantehemaa shedding nti ye baaya na ye bema shedding otumfo ene Asantehemaa nti ne ye baaye nti etie mo ano no na ye baaye so ye kura ye nsem snap adaka baako insio ene sika kakra yede bre otumfo na odi ahwe na hoho na mrini du na se omo be ye yie no nso a otumfo be ye yie na ye mpanyimfo beba nya beta anya chi nya ye nye wo se oye bia mana ye fe eda wase esobu said the MT mpanyimfo esel no so adom ebru mpanyimfo de tu wo mo na said the MT o sia so mo mumre tintintin adu bro mo ti sabre wo we ese ko mo tu bi ka du hada dada na mra na mamu kwan no mo se da bi ene de mo ha no mra na ma chia wo mo se asem no o mate na mo hwe mra ebeso mo am nyina be ka mo no mo nyina ba beso asebe me jabre wa kwan so mo suma wo mo se mo do ba ya snap pentunsia ene nsu sebe alaka de se ana kan nsu no adaka na aduo no ana wadam ebubo ma de ombechia wo no wadam ebru to for domasi was papa so date what date ni nyina dada Regional Director of Passports.
Otumfo Chiame, Mr. Simensi Otumfo, Yin and Agra, and Opay. Me ba no pay and your bonnet. Your friend Adelaide, adjoined Chua Cleland. Mina a Minister of Foreign Affairs. Edemi Ababisi Passport Office. A year premium office. I wear dum ano. Nti me wa ha a me ye adwuma. Me nkwa na me gina ha nso so nya me nkwa tre se ye adwuma no osom adwuma. Ahmachi na ye nuanom atu santen twen ye nti no. Ye nyina nti member ti me si me ne adwuma ye fo ye wo premium office anem. Na ye baya me baya me nanti se ne se ye te se ye nyina ya de nyina ye nana Hema wadani benkum so yentimi ntan honhwe na otwedane no kwasam na nipa guyeso yentumi amba ntena me baaya ne tiewe ma ne sei ye ma otumfo yakọ ye ma menhye nyina yakọ Asantehemaa nyina yakọ ne aba no ato yi nyina nti yentimi nya ma otumfo nko a emfa hawo no ye sere nyame so wonhye ne de wonhye ebusuani nyina so den nti awo ma ne semi kuta ensa ahodro ye de ba beboa na otumfo de asom na kokko mpanyifo beba ababeta na chi eyimre nu do a eyimre nu do so ha ye bepemre na ya san ababeta na chi nti mpacho na masama me de ba Misubu said pacho goma de enso aba de ma na na achiame ni na adwuma yefo Misubu said Nana Chua said no so adam ebru ye na ba ha sabe omo a for reference page 4 na be says or ne passport to sadom ha na sabe o tse abroator be kum so no na o twida no prayer so bituma ba so doma na e ware no na wontimi yes o be pe kwan na o be chia wo sabe ato na ato mu nyina so ba ya wadom ebru o de sa hudwe na sabe o de be chia wo na mre no so a me fo nya so ato mu nyina ba be boa ama sabe mu nyina be jabro wa kwan ene sin ne obaye na ze ni kwase nka ono kwa bana nka adwuma yefo nyina ka no hono nso doma ya sala e wo hono o se mu hwe chi na me nko a be jamu nyina manai na sabe e be yakọ so ma yakọ na shedin na sabe onu sabe mre no so a munya be ka ho e jabro wa kwan odo be bu to for the was that's what papa Our big group, our base. Otumfo chairman mesre kakakakra aye otumfo na o se bonsu medina ha ma enwa bi group aye otumfo nana Mr. Kwampiani ne da no aye Dr. Otinja Sinsu ka ho ana a conference otumfo a conference so ka ho ana afi so Boatin Jamfi Ambassador Boatin ene Ambassador Leslie opoku wari nyina omoka ho omo suma me se membra na nanka esan so mudi djuma sonkoma otumfo nti ebra abrewa kwa akura no na eso mu nyina aba ebi aba na amamre kwa aso no na ese eba ebekira amamre na yebegina ha se enwa bi group a ye djuma ma otumfo enti mi baaya omo suma me se membra na ye mema otumfo yakọ na afi so yenka se aye no du ho se de sitie no a ya boboe ho a ye beba aye no abaye no se de sitie amamre kwa so pepepe na ene no amegina ha me ba ha ye de snap adaka mienu a ye de abaye agireda ana wine so adaka baako ana ebuo mu ade a ye kura me a mpanifo se memra na memfa amema otumfo yakọ enti wadaroma Monsieur Boussede on a assez no
say wadom ebru mpanyinfo de suma no e wa be group na se be mpanyinfo de suma no no bo hu nyina edin say wadom ebru na wotweda ne so mo ba na so bi so mo kwan na kabi ne ba ne nso se be wadom ma omo ntwa mamre ne nso so mo ba no se be wa na oda adwuma na no bibia no oda no so mo de snap e pentu dumienu ana nwan so pentu nsia ana bomade se fa be chia no mo ya hoboa no maba na wa basum wadom ebru no for the mas papa Ochufo ensenum Ochufo achame Ochufo achame ewia mi gina ha na eye otumfo ensenum ya omo ware wo eye nana adwadwumo fie na ono ane nana no eye ne ofa se erabra ena na mecha ya na yesanso friend Nina ya ne omo nyina nya media omo ma ekununu ena eba se omo ba be ma otumfo yako fisa asemisi yi bibia omo ka ho nanso na o se omo be pembe na omo ba be ma yako sonko kra na otumfo ho se omo ka ho eye na aseo Dr. Asafo Jeffrey Pong ya ono na Spectral Health Services ene dia one sebi o maame ne opapa mu nyina wa ena na aseo eye Mr. Sylvester Osemensa ya ono so na some timbers ya ewo eman mu ha nyina no ne dia ono so eka ho bi ena omo ba be ma otumfo yako omo so omo ba ya omukra omonsem 60 packs of water 20 packs of bodukwan 12 bottles of black label and snap 12 bottles ene boamu ade a baako eye sabi otumfo dia ena baako nso ekwama otumfo achame pacho na winti na bai mesobu sede bema kwasisi no se wadoma bi wa wonse no se be ye ba ye na wotwe do mo ba bi omunya kwa ma fie mechi ai se de bi mu nyina kama bom e ma me yansa kunum se mo ba na be chia wo na se wo se wadoma bi wonse no mu omuta wachi wo se nyina mu so mba ya mo de nsuo adaka dwusia
ɛna budukwa wa wa dɔm ebru aba ɛno so adaka adwunu ɛna black label pɛntu nsia na snap pɛntu nsia ana bɔmadeɛ wakyɛme bɔmadeɛ wa dɔm ebru so we de wɔde bɛkyia na wo ba fie a ɛda hwɛ ɔmo no ɔmo yɛ ahoboa na yie no so bibi ɛsɛ mo yɛ fata bia no ɔmo yɛ wa dɔm ebru tu fo dem ase ti so fo mo kɔkɔ kyɛ na Asante Students Union no mo keka omo ho Asante Students Union. Yo otufu achame odawo mebru Asante Students Union national yewurade ohene ba pagya hene ene ba afo twafo hene na ato ya no na nka ye bɛyi na nka efese nka mbɛka ye ho enso ohene ba atia ne na achi na ba afo nso ene ne kasai ɔno nso akodi akyirikyiri a ontimi ma nti eno mu na di nkita ho ansa ne ye ba na nsen na yete se brichi kesi abo Asantehemaa na yɛpɛ akwanya na yaba na ebe mayura yakɔ ene hyɛden nso na akwanya no eni hɔ na nso na awotwe a etwa mu a edi ye na Asantehemaa na awotwe da no ye asu ye bai na ene ate sɛ ewura tenase na ye ba ne abɛma no hyɛden na afei nso so ye dotiye a ɛwɔ yanim no nso so eri ato na nanom akyia me yanim sɛ asu ɛwɔ hɔ ade bia ɛsɛ asu bɛyɛ a ebetimi aboa no etu aba besom bi na yɛyɛ ama dotiye no ayɛ fɛ na yɛ bɛyi ekuta yɛnsɛm ɛyɛ nsuo no adaka aduasa ana snap pentu na yɛde ka ho na dotiye no duru hɔ a ewura ɛde asom na hoho na yɛ bɛyi ɛyɛ national president ɛyɛ wɔ hena a wɔne da national ne nyinaa no ɛyɛ Kwasi Konadu ɔwɔ ha ɔna edi mebenkum so wɔ ha yi ɛna deɛ ɔtɔ so ɛyɛ Yasama ɔne ɔbaa pani a wɔda national no ano ɛna Kwabena Pepra ɔno na ɛtwerɛtwerɛ de ma asu national ɛna Agyeman Dua ɔno na ɛnam no so ma ɛne amansan nyinaa edi nkita ho ɛna Kwaku Owusu ɔno na ɛtwerɛtwerɛ sikasɛm ɛde ma yɛ ɛna Kwabena Konadu ɔno nso na boaboa ɛdɔm ano ɛde ma asu nam sɛ asu yɛ national ne ɛdɔɔso nti ɔmo mboaboa ɛdɔm ano no ɔmo yɛ miɛnsa ɛyɛ Afrɛ Sikapa na yawo Anɔkye na afei deɛ ɛyɛ sika nketenkete a yɛgye no ɔno nso hwɛ so yie sɛ da bi a ebi mfa baabi a no ɔno nso yɛ Akwasi Amoako ɔmo na ɛkɛn ho na me kase nso ɛyɛ national abɔntendɔm hene kase national vice president ɛyɛ Buachi Kofi Diewuo yɛna yɛba yɛ sɛ yɛba bɛma yɛwura hyɛden ne ama no yɛakɔ nso so esobu sɛdeɛ ɔnananom ɛyɛ asu mpanyinfoɔ a ɔhɛrɛ ba pagya hene da no ɔne baafo twafo hene so ka ɔmo ho na nɛsɛ kɔmo di ɔno ba na ɔtwe dɛ ɔmo bae ɔmo sɛ dɛbi yɛwura ɔtina ɔmo ti baabi yɛ sɛ ɛbɛsom ti na mpanyinfoɔ nyinaa sɛ yɛba bɛsom
now I don't brew that to him say oh on Saturday almost so nyame adom adɔte no deɛ sɛ wodɔ mu yɛ biara no sɛ be ma kyia me ma mo ho a wadɔ me bru mo so abɔbɔ mo ho na mo de asom ɛnɛ naa no nyinaa mo wɔ hɔ ma mo sɛ baabi a sɛ dɔ mo yɛ biara no mo wɔ hɔ nti no ba sɛ bɛkyia wo ɔmbayɛ a wode nsuo adaka aduasa snap pantu wadɔ ma manyimfoɔ da no na bɔ mu nyinaa adin wadɔ me bru tufoɔ dem ase ɔdɔ sɛ papa president kodi ranche wa na maka no twaso ima ogomo na nomba se be nyamo de ba yuma wai nana Asantehemaa hene nana musifo Otumfoɔ kyame wode mde bɛsi wo so na aduru otumfoɔ hɔ nana Asantehemaa hene nana Dr. SKB Asante na susubiri krobi Asante ɛna ɛsoma yɛn nyinaa ne sɛ nea esi yɛ nyinaa wate na ɔma nana yɛakɔ ɔma Asantehemaa nso yɛakɔ na ɔtwe da no ɔma ne mpanimfoɔ ɛtumi ba ɔno ankasa deɛ wɔntumi ama na anano brɛda yi ɔyɛ ne sɛ ɔba ahimfia mpokura nanso na ne ho ɛdodo no wɔatumi mpokura amfiri kaa no mu ɛna ɔsan ɛkɔɔɛ nti wasoma sɛ yɛmmra ne nsi nanaa mu yɛmmɛma nana yɛakɔ na ɛduru ada no ɛbɛyɛ yie no deɛ a ɔbɔ mpayɛ sɛ obetumi aba tie ba ya ekuta yensem snap adaka baako de to so nso ene se taamwa na Treasurer Council e pa se odi ni 30th anniversary instrument anniversary no oba be sere kwan de nana ema no kwan 30th anniversary and students so be chia you na say what can I say oh o si be medanas ura for you say no ba what is I don't be say the Asantehemaa hene say no so I don't be that's a no wa ha na be esi kwan so so say na o twelo manyi for buy was say o this stamp pentu ensia so say if am chia no ya ko bo amre no so a sebe obaba obo wa do me bru so for the nas mo mas ntianko Masu tetrim da wa je bo mas Masu tetrim Ewura chiame so mwechi ama na tu ewura se ena no ade kese a eto yi nyina ya ni ya bere wakọ akura na wotwena no e bae bae kọ ye ntimi ntina ese ye ba na ye be hye ewura din na de doti yi a wo ye no timi ye timi bae a ekura me nsem woni sa adaka me buo mu ade so we say them aso tetrim say also adam me bru nti baby ano no na di na otweda hwe dom bae no wonti mintintina the snap pentu ensia ana ni nso sika obo ano so adam me bru ho eba no de aso mo adam me bru so for that koni run was aso tetrim nana go mahima nana Asantehemaa
na sepɛfoɔ no nso so boa mo ho ae sepɛfoɔ no nso mɛɛ ha sepɛfoɔ no montwa ansa wie mu firi dwom a Yura Chami, Wadaroma, Mitinaguma Himanim, Akabibia Chira. Wadaroma said, Aguma Hima, Ekanese, and Chebian Union Bridge was Asantehemaa, a boy Ramani Dina Ochida. Na Untimin Caso, Trama, the Tina Bay, and San of a Chaira, Obaya, Ninsem Pentuminu, a Bassiana to Abessirie, Nebese, Bedebaco, or the Jaira said, you find some. Mr. Musedo Abero said, no. Or said, they said, no one and Massam, or to down of her doma, a bewaro, Sabi, ultimate, or by a snap, but to me, no. Never say, but them, Madame Brew, or the Basum, Mania Council, Adoma. No for that, Cornelia and was. Sepe for the medium. Otumfo Achame Adamu Buru enye dina ha ye ahene na ja so a e hospital mpomo abusia enye dina ha ya bilewa chana ni hwe dan ye bai anu na otida ye bai na akwanya mem ama entimi anya de wo se ye and then it is here rabbit transi. Na banti ebaya ekura yasina adaka baako na ebo mu ade enne de ba bachi ayura Meso who said o yire sepe adan so asefo o maso adam ebru abroko no ka so muntimi ntentina na wo twede mo bae na manya kwa amadwuma machia I said, Nadia, said, yes, I don't approve. I'm myself. On by a snap, pentuncia, and a bomber dear. I will have no Adam approve. Chamadia small. Two for the mass. Momas and Chera. Ababuja. Armebru Oba. Aye, Sabe, Nano, or this shoe, Waha, Aba. Or this was me, head no more, Dutchinoa. Say the bomber dear, Adomebru, or the Babason. For that. What's it? Adam Ebru, then will be you. I'm sorry. That will go my hero. It was a balance.